Solo ha yɛ Akoma 87.9 FM. Ma mɛmo akɔ aba Kofi Asante ne biribi abɔkɔ deɛ. Akoma FM. How bad a wayɛ injured? Ɛyɛ dɛn? Nyame da ase nhyia ne w'atiefoɔ nokorɛ yi. Na bɛyɛ 3 days ago, ɛwɔ office yɛ adwuma. Sase anɔpa no nyinaa yɛwɔ hɔ. Yɛbɔɔ bɛyɛ 2 o'clock no, na dum kanea no, nti me voice a me ne ɔmo ɛwɔ office no, ɔmo kaa me sɛ mo wɔ kurom akɔsɛn round kakra. Adwuma no nso, dum light koraa na ebi wɔ hɔ yɛ manual, nti ɛyɛ a na metena office no mayɛ, but fortunately nso na visitor nso, one young lady bi a Akoma FM. ɛka ne ho, nti na deɛ wɔ office ɛyɛ adwuma. Nti deɛ office hɔ nso no, wobaa gate no yɛ two. Wɔ main gate to the exit ansa na waba the second gate to ne office hɔ nom. Na ewura Member of Parliament office. Nti for security reasons nti me hɔ nom deɛ, ɛyɛ a me lock no na visitors ɛdɛ na ɛbɛyɛ a wɔn bɛtie reception hɔ, ɛyɛ a na ɛhɔ no yɛn ntaa lock no. Nti yɛwɔ hɔ a ɔdi nkɔmmɔ saa, yɛ sɛ nkurɔfoɔ bi bɔ me gate bi anim. Wɔn bɔ mu pampampa, nti ebisa sɛ, ah, na mpampa ho ano no. Akoma FM. Before mepagya me mu si sɛ mekɔ akɔhwɛ no a, na ɔmo push gate no bi, adeɛ no nso yɛ glass. Ɔmo push na adeɛ no bɛbɔ me sisei. Ah, nti wo na wote saa ɛyi sofa yi a ɛwɔ hɔ yi, ɛna ɛna glass na nyinaa papa, nti ahun sɛ ebi koraa bɛtwitwa ɛbɛbɔ agu so. Ɛpra me papaapa. Jesus. Ɛpra me paa, nti me before sɛ mebisa sɛ adɛn ma yɛ dɛn, na baako nsa da me so left ne right. Hey, after glass na papa agu so no nyinaa no. Me nua, meyɛɛ sɛnea medwane na baako nso tu ne nan wɔɔ me. Akoma FM. Tɔɔ fam no na sɛ ano ayɛ den, na megye me daseɛ tiatia glass no mu na megye mmirika. Wo maame mpo deɛ, ɔno mpo na na medwene ho kɛse. Ɔtam ne ba no na ɔmo gyee mmirika ne kɛse. Nti amanfoɔ tee a ɔmo yɛ wei no na ɔdwane. Ah, ɔmo bɛyɛ dɛn? Ɔmo ba bɛyɛ dɛn? Bɛsi ne mpo no, menhyɛ da nnim adeɛ a ɔmo ba abɛyɛ, but ɛyɛ me dɛ kɛse ne sɛ na one of them ahyia me wife on the 31st December. Anwɔne no sɛ they should talk to me because ayɛ imagine sɛ me mmom na mebɔ MP n'akyi dɔm, ɛyɛ mebɔ Akoma afɔdɔdom bɔ FM. ase biribiara, ayɛ imagine sɛ me maame deɛ mentena hɔ, sort of things. Maame kɔhyiaa no one day bi koraa wɔ Portable. Municipal Assembly hɔ nom. Ɛne another guy bi a na ɔka ho, yɛfrɛ no Jacob Anyima a ɔyɛ communication director de ma MP wɔ ha. Boys yi a meka nyinaa no, ɛyɛ yɛ former MP, ɔne yɛ current MC ne boys a obiara nim sɛ ɔmo ne ɔmo nenam. Nti ɛbaa saa na agya adɔfo adaworo ma ɔmo twitwa gye me ɛkɔɔ hospital no, ɛna yɛkɔyɛɛ police case. Nti ɛho yɛɛ yi kasa nam so, let me get back to the office Akoma and secure the FM. place. Nti mebaeɛ no, na already made away yɛ pen driver yɛde yɛ office work a ɛyɛ 256 GB SanDisk, ɛna honourable member nso kɔ a amanfoɔ ba office ebi wɔ hɔ a na ɔde health issues mu na school fees mu ayɛ a ogya sika kakra wɔ hɔ sɛnea ɛbɛyɛ a ɔmo ba na mede asɔte ɔmo. Nti sɛ 12,500 nso na ɛhyɛ drawer no mu nso no, ɛno nso no was nowhere to be found. Ɛna me S8 phone Samsung nso sika wɔ mu. Akoma Nua, FM. Nyame nko a, Nyankopɔn na twitwa gye mu. Nti for now wakɔ hospital, wayɛ police report? But I na report ma police no. Hospital no koraa no, ne na mɛsan nso akɔ review. Ɛm sɛ ɛyi no sɛ no sɛ mesi etwitwa me no, ɛm sɛ ebi hyehyɛ hyehyɛ me nsa no ɛna me nan na mede tietie no ɛkɔɛ. Sɛ mesan nso kɔ ma ɔmo atwitwa x-ray no hwɛ. Ɔmo anya obi akye no? Ɛɛ, menya nteɛ sɛ yɛ former MP ne nkurɔfoɔ bi ɛde ɔmo akɔhyɛ Kumasi. Portable. I see. Ɛsɛ me police Akoma FM. I've already told my people to exercise restraint. I don't want them to, I mean, engage them ɛwɔ violence no ne adeɛ, nti yɛma mmara no nyɛ adwuma. Okay. Na what is it? Mo election no ɛna ho nsɛm ayɛ basaa anaasɛ ɛyɛ personal issue bi na ano wɔn wɔ? Mpacho, me ne wɔn nyina, me ne wɔn mu biara nni personal issue. One of them a ɔyɛ Jacob Anyim a ɔlead wɔn baeɛ no, mehyia no a mefrɛ no me nua. Even though politically obiara wɔ ne side. Yɛ ha no, wɔn ama politics no ayɛ tan. Na me am wondering sɛ NPP mpanimfoɔ sɔre a wɔn sɛ wɔn bɛ break eight. We are all watching because ɛnɛ parliament yɛ hard yi. Sɛ seesei no ɛma biribi ayɛ tough de ama yɛ aban yi. Woba biribi no anwia so bɛkɔ a seesei a asomdwoe a ɛdi asomdwoe paa deɛ these guys ɛne wɔn leadership no aka no point blank sɛ once a wɔn nso anya MC on their side no they will never and ever ɛma asomdwoe akɔ so wɔ mansin mu. Enti ɛyɛ saa forms nsɛnsɛm yi biara na Nyankopɔn adaworoma nti Saa time no a wɔbɛba office hɔ no, na me ne radio station mu sister station baako wɔ biribi ani agrante interview. Ayɛ announcement koraa sɛ forms no koraa bebree agu office hɔ. Mama secretary koraa de aba down hɔ nom a wopie so a wode ebi ayɛ office hɔ nom wofii sɛ wo ne MP no wɔ issue na wontu nan nsi hɔ a woba down hɔ a wobɛnya bi atɔ. Ɛkyerɛ sɛ forms no deɛ wotɔ a na ɛno nkyerɛ sɛ woanwene elections. Nti forms no mpo deɛ we made the forms available to everybody. But mennim deɛ nti a ɛmaa wɔn yɛɛ saa. Eh, yɛse baako kɔkaa no radio so. Sɛ mante but obi ne kaa yɛ sɛ ɔse ne mogya koraa ɔde bɛtwa so de ama Afɔdɔben afiri hɔ nom sort of thing. I see. And from national to uh, regional, obiara ni hɔ a watake up case a ɛkɔ soɔ no. Ɛno a Sɛ yɛwɔ election committee ɛwɔ constituency hanom nti no. Nti wo se one communication director na lead yɛ wo se yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Jacob Anyima. Nti ɔka ho bi na ɛbɛ ɔn bɛbɔ mu wɔ? Ɔno mmom na ɛde wɔn baeɛ. Oh okay. Na ɔde sax ne baeɛ a ɔn bɛ. Wow. Ɛna baako nso yɛfrɛ no Cosmos Apia. I see. Ɛna one other guy yɛfrɛ no Kennedy Tano. Kennedy Tano no na ohyiaa me yere 31st December. Ɛwɔ ne no no. Ɛwɔ ne no, yeah. I see. Gyina line no so ma me. Eh, Anyima Jacob, biribi abɔkɔ deɛ. Me mo akɔ aba de ba Akoma FM. Kofi Asantini. Meda ase me nua, biribi abɔkɔ. Why would you lead sacks of individuals na mo party office eh, glasses mo break biribi down and That was so dangerous ɛde ma the party and individuals ahodoɔ a ɛwɔ hɔ. Adan deɛ na asi a wobɛyɛ saa. Me nua meda ase. First of all, ɛnyɛ adeɛ a mɛlidi tax ɛde wɔn akɔ party office. Ɛna moreover, baabi ɛkɔyɛ no ɛnyɛ party office, ɛyɛ MP office. But Bɛkoin sɛ ɔnyɛ akwadaa, ɔse mo ara na wodi wɔn anim baeɛ. Ɛnyɛ nɔkorɛ. Ɛnyɛ nɔkorɛ, ɛyɛ propaganda ne ntorɔ na ɔretwa. Wo nua ma menkyerɛ wo mu sɛdeɛ asɛm no teɛ ni. Ɛɛ, yɛde injunction, nnipa mmienu de injunction too polling station election so ɛwɔ Bibiani Anwea so Bɛkwae. Wɔn de too so a, a na anka ɛnni sɛ yɛto polling station election. MP maa order sɛ wɔn nto, biribiara ansi. So injunction da so, biribiara ansi. Ɛma wɔn toe. Nti wɔtoeɛ no, na lɔya a ɔdi anim no, the only thing ɔbɛyɛ ne sɛ ɔbɛkɔ court akɔbɔ amanneɛ na wagye contempt of court abɛsɛɛvo election committee foɔ no. Me nua Solomon Boamah Bɛkoe a ɔgyina line so yi, he is part of the election committee. Akoma FM. Nti eh, Berif no baeɛ no, nipa a yɛdii kan sɛɛvoo no was party chairman. Na deɛ nti a ne yɛka ho ni, eh, summons no baeɛ no, edin na ɛwɔ so. sɛ nnipa asomasi, nnipa asomasi. Enti wɔ sɛ yɛka High Court Berif no ho na baabi a ɛwɔ sɛ wɔkɔ anaa nnipa bi a ɛwɔ sɛ ɔsɛɛvo no biara no, yɛkyerɛ sɛ nnipa asomasi no ni asɛɛvo no. Yɛkɔɔ Party Chairman hɔ, Mister Frank Nafi Akubi a ɔyɛ member of the committee, ɔno yɛdii kan kɔ sɛɛvoo no. Ɔgyee ne deɛ, biribi ansi. Yɛkɔɔ Party Secretary hɔ, yɛkɔ sɛɛvoo no. Yɛkɔɔ one Ben Ali Seaman hɔ, he is part of the committee yɛkɔ sɛvo no nipa a na ɔtɔ so fa ne yɛkɔ sɛvo no was Solomon Boama me nua bɛko yi a wɔgyina line yi so yɛduru hɔ a wɔhu yɛ ne Berif na na wɔte office no reception ohun yɛ a na ɔsɔre sɛ wɔwura office no mu ɔwura mu no na Berif no di n'akyi Berif no nsa ewura mu ma ɛpono no bɛduru ne mfimfini a na bɛko ɛka apono no mia Berif no enti. I was there. Obu ne obu obu ne nsam wɔ ɔdɔ no so. Wɔde pono no mia bailiff no. That is serious. Hey. The man was struggling. A ɔmia no nti man no pusi dɔɔ no sɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛgye ne ho because ɔde pono no mia no. Ɛna bɛkoe nso ɛmpɛ sɛ man no bɛwura mu nti ɔno nso pusi dɔɔ no. Nti wei pia wei pia wei pia wei pia. The door no yɛ glass. Deɛ mehu yɛ ara ne sɛ glass no apae. Na bɛkoe nsa no a baabi a na ekura grass no mu grass no apae na atwa no. Otwaa no ara na ɔse, Ahaa, sɛ moba me office, moannɔɔko na mowura, me ma monwura mu a wode force wura ma grass no apae nti merekɔ police station akɔ report. Bɛkoe sii fam firi abronsan no so sii fam gyinaa pragea ma pragea no tu ma no kɔɔ charge office sɛ ɔrekɔ report. Enti yɛn nso yɛne bailiff no toaa no charge office hɔ, yɛkɔɛ na ɔtwerɛ n'ano asɛm. Bailiff no sɛɛvoo no wɔ polisfoɔ no anim wɔ charge office hɔ na yɛde yɛfiri hɔ kɔeɛ. Yɛfiri hɔ a na anwummere wɔn se mede malidi tax ama wɔn aba hɔ ama yɛde sekan aba ne so, yɛabafo yɛabɛfa wɔn laptop, yɛafa wɔn sika ne adeɛ no deɛ sese faa sɛ high court bailiff a high court no asoma na yɛbaa hɔ no deɛ medeɛ medeɛ ane sɛ mekɔkyerɛɛ no. Ɔkɔ repɔtoe. As I'm talking now, polisini biara mfrɛ me ba anɔpa yi Yɛne bailiff no yɛn nyinaa so far so far sɛ yɛate sɛ policefoɔ rehwɛ yɛn no ɔmo mfrɛ yɛ koraa yɛkɔ na bailiff no akɔkyerɛ n'ano asɛm wakɔ ma account whatever happened there na me nso mama me deɛ eti deɛ bɛko yi ka no is neither neither here nor there me deɛ mehu ne sɛ high court no mmom na ɔde korɔ no to high court no so because ɔne high court worker no ɛna ɛstruggle yɛ nti ma ne nyɛ n'adwene sɛ Ɔka ato yɛ so, ɔka afa ne ho adi. Nti me nua, that is the truth. Oh, I see. Yɛbɛkenka no, ɛnyɛ nɔkorɛ. That is the truth. Me, me, adeɛ wɔ ama nkɛnyɛ. Ɛɛ, ɛ, Bɛqueen. Na ordinary belief ɛna woka dɔɔ pem ne nsa a wɔregye ne ho na ɛpa yi o. That is what ayi Jacob ɛka. Me nua, anka wobisaa Jacob sɛ, sɛ obi sɛ, so to speak, ɔyɛ bailiff na sɛ ɔbɛsɛve obi a, ɔne nipa dodoɔ sɛn na ɛba? Mema Bɛse ma wano so kakra, w'asɛm no ɛsɛ ɔkasa no wɔ fam, ma wano so kakra. Jacob, apart from beliefs ne wo a na ɔka ho no, nipa dodoɔ sɛ na ɛka ho kɔɔɛ? Me nua ne yɛyɛ tere. Na mo yɛ tere. Yɛ nipa te, baabi a yɛkɔ yɛ nyinaa, na tu ka ne ho ne yɛyɛ tere ɛne beliefs nti ne yɛyɛ nipa fɔ. Oh, okay. Ɛne yɛkɔɔ hɔ. Ɛnti, bɛkoe nipa fɔ na wohu wɔn mo? Me nua, eh, yɛ office hɔ no, mentena reception mpo da, ɛna mennyina hɔ mpo da. Yɛwɔ receptionist wɔ hɔ nom. Me fortunately for me no, ɔmo baeɛ no koraa no, na mese one lady yi a ne ba one year Nnipa dodoɔ sɛn na ɛbaa hɔ? I want to establish that. Ɔmo yɛ four. Okay, and and wa confirm sɛ nipa four na ɛbaa hɔ. Very well. Ɔmo yɛ four na ɛbae. Na me nua bisa nwoma ma me sɛ, sɛ bailiff koraa bɛsɛve obi na sɛ nipa no ɔse ɔngye a, ɛbɛsi dɛn na nipa de pono amia no? Ɛnyɛ ɛno ara ne sɛ woaba nipa no wɔ hɔ, wogye mengye, ɛnyɛ ɛno ara ne sɛ woagyae mu ato hɔ na wakɔ ne baabi. Me deɛ sɛ anka saa na menim. Wohu amaneɛ koraa woammisa bi, wɔdi w'akyi, wohu sɛ wo wura mu ɔno nso wura na ade pono mia no. Ɔbɛyɛ dɛ aka asɛm ama wo nso woayi ano. Ɛnti kyerɛ sɛ wɔse wode pono no mia ano, ɛhɔ na mepɛ sɛ me establish, wode pono mia ano a, sɛ ne nsa ahyɛ mu na waka dɔ no pem na ade apem no na ɔmia no na kyerɛ sɛ wɔteam de gya mi ogya na still na waka dɔ no amia. Me nua wahu sɛ ɛɛ yɛfrɛ me nua nyema ɔkasa yi. Ɔmo awe asaase sɛ ɔmo apirapira me awie kwan biaa so ɔmo bɛdi ntorɔ but me ɛnha me. Me what I know ne sɛ obi a onim me wɔ abusua mu yɛfrɛ no sɛn constituency ha biaa no nim sɛ onim sɛ menyɛ ayi menyɛ nipa bɔne ni ɛna me nso no ɔmo baeɛ no sɛ mente hɔ nom a mente hɔ nom anka I would never say what I'm saying. So meba for now wa report the case to the police wo expect sɛ police bɛfrɛ wɔn mo uh, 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 Jacob sɛ ɔbɛ ɔne polisifoɔ no ɔne Billy bɛkɔ police ɛna nɔpɛ yi so. Ɔmo nfrɛ yɛn so yɛayɛ kɔ. Wokɔ solo yɛse sɛsi adeɛ kyɛ sɛ mo ayɛ biribi ani party ne sɛ soro ne fam asomdwe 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 baako koraa ni hɔ. Ah Jacob. Me nua, deɛ woka no deɛ nɔkorɛ, ɛfiri sɛ ɛɛ Mesa Aflɛdɔben Boateng ɛbɛyɛ MP deɛ biribi ani anwea so bɛkwae, asomdwoe adi asomdwoe yɛnya bi da. Oh, I see, nti kyɛ sɛ party no sɛsi adeɛ. Abɛko mu na ɛdi n'akyi, ɛɛ na sɛ yɛbɛ sɛvo sermons kɛkɛ a yɛde pono mia bɛri. Yɛde pono emia bɛri. Akoma FM. Anyway, Akoma but FM. sɛsi adeɛ kyɛ sɛ biribi ani party MPP no emu akyɛ tu. Ɛna obiara fa a wafa ne deɛ. That is what is going on. Ba ba bɛko yɛ bɛyɛ dɛ woyɛ communication director, bɛyɛ dɛ na mo atumi abreak the eight with deɛ ɛkɔ so yi. Me nua, efiri sɛ di kakra mɛka no sɛ eight ni deɛ, sɛ yɛtete yɛn nneɛma yie a, yɛbɛtumi abreak. Bɛsɛ efiri sɛ yɛdi na nkurɔfoɔ forms na yɛkɔ region kɔgye bi, ɔmo submit, ɔmo so ɔmo nye, na yɛkɔ region, region anye, ɛkɔ gu national. As I'm talking now, forms almost 1,000 egu national. Yɛn ti biribi afra nfiri national. Ɛno na ma yɛde asɛm no kɔɔ court. Nti sɛ nsɛm sɛ kɔ so na region nka he, national nka he, na gye sɛ yɛde ɔman no mmra ɛyɛ court, ɛnyɛ saa nka obi titi yi a, ɛne ɛbɛyɛ den o. Nti mesrɛ, menim sɛ mo afidie bi akyire, region ne national foɔ nyinaa te yɛn ka, ɔmo ntu anamɔ, because deɛ ɛkɔ no afɛ dɛ ɔbɛnbo aten ne n'apamfoɔ bɛgye party ne party no gu. Okay, meda ase. Maame nfa nsia solo. Menua nyabotɛ. Let's wrap up. Me patro ma me to final comment. Yɛfrɛ no sɛ sɛ me nua anyema no asɛm a ɔka no sɛ party mpanimfoɔ pɛ a, ɔmo mbra down. Ɛnyɛ ɔno anyema no na ɛbɛma ɔmo report. Menua, number one, saa anyema yi a ɔkasa yi, ɔne the current MC ɛne former MP get and browse a ɔmo preach wɔ kurom ha, Alfred Obeng still wɔn mu ni yɛ no. Woba grounds a, nyɛ me na mɛka, report ne wɔ ha nom. Mesi ɔmo ayɛ ɔmo adwene sɛ ɛnyɛ yɛ former MP Aboagye Gyebi ɛne no other person. Anɔpɛ ma memfa mo nsia. I am grateful. This is a very serious situation, but JB, yɛkɔba, yɛbɛba abɛhwɛ the